Emergency Ghana TV so ene yet why story so baba we bi ebe piemu e was Sompa TV on my lady etwetwe nkomo a okase ne maame oba wiase we mu de one de obi antimi anye no se ne maame ena ne maame edi nani e wa brabo we ya oba mu no ne maame ena eye no a obetena ha se echeche ni nsemu a ye fe maame no ye ne maame no etwetwe nkomo maame ne se asema ne ba ne ebe kan wa ha se no enye no kre a my lady ebisa ababawa ne se wan ena oyi ni dansini e wa asemu ya ababawa ne ebo nkofu bidin no ene ba ko abepie mu e wo fidie mu ase ene ne etwetwe nkomo my lady ebisa bisa ne nsem bi eni ntie besi ye kɔ na ekotie mu nsem se asema maame ne e ka no se ye no kre anase enye no kra asema ni nua no so be kan ye no so se ye no kra anase enye no kre no lady no aba se obeba beyi ne ho ano anase obeyi ne ho ano edi ama lady ne ntie nsem ne be kɔ na akɔhwe video no aba esanse ye pa asemu no kre because asema ababawa ne de beto ne maame no so ne die according to the maame no o se enye no kre adi nti no no abewo ne ba na eja sisi ono a na osanso tina ne ba ne ye die so eni nti na asema ne ba na aka ne die o twatro e de ato ne so enti lady na wabe pie mu wa hase ne pese ono enne ye ne etwetwe nkomo enti yensem ne be kɔ ne akwa akɔhwe video no abaye ba na de bibia ato subscribe na like na fa comment nso ebe a comment section ase yenko hwe video no oni obra akra kan se onu wo sen so ahye some bra de won te chedas for no ele asam no kan kura bi ewom meme ye hwehwe ni mu ene ye papa bi nso ama ne sky wa ha ewi ane edu sika ma eti enye se wo de wonim wo mu ka wo te asana me no ka no yo oba pakasa Debbie Ellen China win kasa kasa eti ba oba no ba isesei mo bi ba say mama sibi osika nsama kese akesera mama suro minni dokora de mano efise wutimi kata bia oba yesei wa bra ente saa no ubeti mama obi kura di mawu wa bra ente saa yesa o mama yesu tumi ne batwede oba asem obeka ma ebetu saa kom asem obeka ma wi ni de no waje atu bacho Debbie Ellen Monson Mike ne mama se champo so Ellen Mike ne mama Sompa net say bache yo mane so e mo afisia panso afen committee da aba wa wunimu no bacha wunimu no wei chade so ne mama no ni no minim no pa o ma setena no senete o ma seten de first no ka ne na o mo na net chade so santase na etuko soro ho no ma metimba be togo akra so sa akra enum wie so me ne nto me hu so anum wie da joto num nyina na yi nyina akagu no so me hu so aye beda de no kre de da anya me se di no kre kosi wo no anya nkwa bote ade ama hu de meka me de tire no ade na wonim fa ge yi ho kan bie wom no kre nyina wo ka papa boni so wo maka ma adwuma ma hu so ya ani so osode a okoni nsuo oya aduane amane ma okona adwuma akoye na adwuma obotire atwitire nyina te no kwa na menim na ne maame no kwa de onu kwa na nya papa no o maame de o ya akra no o tata akra isa finin kra blem dwuma odidi na mam kra mbofo no adan ko de mba kumasia so maame no so obepa onim be ya adwuma na maame ya de ba no maame jam ho baby ejani jame mama ni me kuma se so no be de adwuma o se obeton dokono mpe ka credit nti mai menim se chichiwe de pleke se na ndem de baya na ese mate se ese maame no na batwede pen na maame na bia ye osia ka ne no atwede woni maame na kopen santa so ne na konde me na konda pipe woni mele ya osie nim kofi boyi kofi be na de bayi de shememo woni mele ya yesene ho de pa na ele utumi ne kon mama ebeti mi abum ade mina na da kun ko asema ade odi ma ho de ko ya na obo no bisa chade su fo nyina bisa ba kan chiro ejina chesele wo kan de amaame no onye akrai wo dina finin kurablem o so pa adwuma ya amfa na ntum na onya na kakra di so na adwuma
so betata na mo wiase kra be flo no e yeda na one maame da bonzie bon boda wo se bon tabota wo se hwan e yeda na ne ko hele dada odada am se odimi be ya adwuma ya kwa na mo kunu kuma se na mo kunu kire de so nyina ya konda da so ma adwun ba ha na mhunu kwa de a mebu na managate fo so nyina so bi na no msu ni sei nye wo adianti wo msu ni sei wo kasa bia oni so ne ba bie na fla fo so de woye asante fo so ma mi na ba ko odim ja han ni edo se esma banchi sija sentima ma kwantuma ko na se ashentima mo ni nyame nko na ho bi kramo fo so se edo ma wu alla ko ba na bono fo so de ma gen se ge e ba ni se ni ma wu tafo am ko muso na mi na brofo de oni mo muso mlofo so mi muso de eze sale am ko muso eduada bi ye eduada o etina ele ye kire mu padi amaame no wonye ba ne bra frɛ sɛ wonu hwi ni mia e frɛ sɛ no kore wonu hwi wo ne sena ahye no so obanu hwi ele nya oh what is the problem? Please keep quiet, okay? Ma me no de odada ama ma ta ono na chi ohun maame ube ya de ube wie no no ho mesi maame nto no odi akra onum yo fro ai chada so mpanfo ibe kwa mbeka minim no papa onu so me na ebida una na ebise na mpran toka da so mo hulum se me boda ni ntim na o makonda ni ko so na akonda o nyina bia so do mi e ni la chere so de am sa una ayekela o minya kala sa de de ba mu tam no kondia chichire na ba chichire asitina muso ti se wanya kun ibi ma minya bi still yesu bedu si producer am here for open over yesu si producer abj no here for open de onya 55 wen ne 55 ne yem fefa I'm here so kawa shania so yelenti ma temi ho afre ho sa mpacha ka pai bj ona ka so penny no ho ya mfe pa to ho se wetima ba adwuma so obetumi abadwuma sei wa ha nyam pa so di ele tu sakra mami oni mele ya ozi enim ko fie boye misin ko fie be na adba ile je memo pe ba ozi enza kira se mgo baba ko pembe tumi so so nenua tumi pe nua ma no tumi ne kuno ti e sam tumi na ma mekas ho we na no ya mfa na nim do di am ka se o se ne maame ebo ni bayi ti ye be ma sofo ahwehwem na ye hu de ebe ye mpachi ojitu etime ye abusuafo di for pa ofia ti asem we no e pese odi for pa be hwemu maye na ye hu se bia bayi bi wo mu azna se momi ne ye bayifo ana ne maame no na ye bayifo ana omume enu nyina nso na etua pa isrew behwem mai na nsa na ye papa bi wo US on ene wa send this schedule o se enkoto aduro bi mele aduro no ye si jama ibenya bi nso agire sunwan ene ke wo nom sunwan Mose pharmacy o so no so na ne ba wo yade bi onom aduro no se kora kokora eni so hye ne ade ni nyina akọ tika na Abraham pa ko pebi tomana nanka de beka no ska no kai na ode amane ko papa ne friend say we musanidi elenda na se ye papa yi papa nyame ma no so wan wo papa ska ya ode ma me nyame nhira on sure na mu ulade mo adwuma be di bia ma no nkosoma o Jesus dim nti amen amen FM eti odi for pa be hwema maye
pa be transe mon sole pa sister net say ho adumo me ho ye mo aya mo haya dwen na pa number onu ani owi a betu mo mfa no mu nya na ma fe na ya mo haya dodo pa sister asemu yi na meto nkra frɛ wi se bebra beboaye na maame no ne bra na asem no ya nhwe yi abako bekum baako se de maame na ye na asem dendenden no se be ya ababa we nso ho besan se bia wonye beifo ye beifo nso ana waka na atua ma no na de asomdwa aba yo yeti me di kan chia Ghana fo nyina yo na asem ya mo ke o se me tie na me seresa abofra no ni bayi eye mo mi oni bayi oni bayi where the type of nipa ni bukura e mfruntam oye obi a opanije na oni tire e kaso obi ni tire a obi a ono ntumi take decision ma no ho say bia wo na we bibi no o si enko na odi wachi onye smart because bia odi ni ko school but we are very good communicator but because be ye pa de akura we oni bi ya ka de kan ho asem a de otime ne nche elen onu na kan ho asem elen de no ho asem on de kan ho ade ho de wa asem ne ma wo no ho yes de ye no odumadura be ko de but apere wo ni pedu anim two participate apere wo ni pedu anim elen what asem ne ye kan ti wono asem bi na sase so bi sa don't mean you no but we in particular de odedi mommy ni de oni bayi bia maame no na ha adwen na problem da ho nankasa no maame kwa abota maame no problem da ho nankasa ne se obese odine chija wi ne ba no odine chija ne ba no nanka na wonu ane kase mo se ne mani mu no kwa wohwa we nna no kope na we na pese odine chija no wode ne amaja no sa na we no so ne kra ne mpe tina de bi o hu ye me so so mpe dia meye wade akosi se wa beka so we be bra bom yes ti honi asem tin guase na abofra no ode di nachi nyese na abofra we ote na nunyam nyina tina se mommy tina konwam ina agro so ti beye pa de oni bi kaso obi pa na pa ye hunu amani o betwa Ghana nkontompo oni bi wow maame so do be ba na afi wa chechire afre David no ode ayire wo ezi se ye be abayo be ndey ade say because the way na maame ne ye no da ko ba ko be kuba sister asem na maka kire no e ade die befa akuja no dia oso wonye dia I say ade ye sini ni no ma pa maame ni no ma soja fo nyina ntumi ntaken debi sister ade na won say akwakwa de say fa de say ade die wo fie na oso wo mpe wo so ye Kristo ni e ba ne sa na e fie town naturally omo town yes nte bia no wo hu tin komo no obisa maame no tumi ntro specific thing tia on pen the banasem de obeka na say obegu ne hu fi obeka nsem a eye achiwade ba Kristosom na a kire wo so what you say oye say on fa ko obi abede o so anka wan wato a ne se anwe bi oye so so ho ama ye ka se me nwe ye o se anwe se eye agwava ya ka sister me di ka kire say o a good communicator ti kasa de na di benya no o mu hwe o mu to mu ade na mu tunefo na ni ase apo se sweet bad ya egu sisi fu me si taxi rank ya edi two is a food trouble edi say do ba ye di oni bi na de ompo ma me na de pese body show eti die na be ya aboa no ade e be ya aboa nde se be sire nyame se oni no odutwa enye no na yesere bambo fama no na yesu yeturufo Gedi enya asem ye de anoka debi usha pani ye pani abofra ya abofra tu utumi no maame enye peda debi o ma betuma to science tu pabo ahyo na wo de utumi to be hye no to hear education say betu no fu Sompa na FM ede pabo atairechi na nyaminti bibia be wie peye yo ntina chese no nso de no enti awura se asem no na ya wa anim no de na woka e de asem ye di ehu a di dokudeku ya pempem asibre na sundwaba se de so di for park ni o so nse
Waka mate, madam Hoso. No ebu ade. Ni mabu ade. Omu ade. No dey say catch. Omu hye. Oh, sister, ade wo mu say entity you. Entra mo trinko na abetra wanka. Is the entity also you will be on my own and ma on your one. You will be so old and ma on your declared entity one. To know Cassa, Sa Cravi Cassa or Cassa, if you free, we say, we'll free up, we'll free up. Until a phone baby no entity yet. Mamma no onimre so the transit so the training in my baby was. Did say boo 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 sa. No, was a winnow, and this was she cracked his own. Take a cordial jacket no. Nellen so bende. Helen did hold you more. Helen did you man dear or a pretty 2 parties in April no. Uti Helen Cassa, Helen very intelligent. Very intelligent. Or 2 hormone or cash or betra on chair now Cacasabia and chair or Bepic Cassa. Or a learned person, but if you impart the part and I bay you no a pretty piano. Nti ono mumu na be yi ni ahon papa no pre nti a trigger and the money ye no yes let's see good animals I would bedroom tell her when Soli hey Soli na ele metras and the street and kabansu de wo bi sister Helen de no ho na mafrase no na mo starting so mo de ade na efa nti no you need to bata pen ama ma ye ho ade pen anfa a fiber onyidu ba bi no na ma sande ho agim omo tire bo fran fiti de mafrase ele asema wo kan wate ho abakwase se bi afru nkola abdem na mo de ade kro no ba chama te ho asem da so fo ape ya ajira o ka kire me na de me ko ma ye ka kire Mame, ama wiase kra nyemde. Ye de itimi banam ne amanfo kom wi anu masan. Na ntina ya wo ne omkokko na ele. De bia ya no mo semsem ye bodani me ye alefo ye twetwa ni mame sa ya le so de destroy ya. Because I ali esenya onko na bi wo. Mame, onko de ba na watwese kan na wo ye sa ale. Mame, we de bia de ne nsafo ase na esi de bia ai krado no. Bia de enko. Teme de bro so. He, ye le timbani wani so yi. Me ba no ma jim ba. What's uncle Jack? I didn't, papa. Bema, what the acra you call. Now, I show Banama, what Jack Bachoma with the priest. Bacho, the acra you call, what the nasty bike so. What didn't come catch yourself, brown, Panam, see bikers, and I didn't come in the cast and Bashiase. Sir, was it one tiasi? Oh, you say I cheat you at the Pedacassa. Now I didn't see so. Now I didn't call she. I can't tell me to Yamse Coheneni. I can't go who go tell. Fanu hospital aso fanu nko mimi de no ko asi bodani wo ba tam se onu kra na mitima ka chen se nya nba ni akra no na oji wa de nya na mpo no je mba hwe won ne ka me ha no won ne ka me de ni she fo me bo no ka mi se bo no fi sa da me si no nkasa mo kra da akra se se o fie sei oh 7 years oba tu do wa de aba de ma de aba o de na bro ma me to mo hwe no ma se de ne ho ye pa to start school school there no ko ojina say ojina PY no dia collect bicycle so say day o ko kan so onye papa nso ni mi asem ndi obeka mi wona ni mi na ote gota na odin ko him serious se mbo afrema mbisa na ko so abrantie mu na ane na atwede me bonu ma mi am hoto doctor mu busian doctor mu odi akra ne ko hospital no so wompene se die benti so asinyamba o ma mi fa no o ma mi so ma no so bi am dem ne no gidigidi se ele wo be ya ba hwe wo hu yie na wo baba na wo be kokontokwa abonte de anya few nyami akra no ko respect ma wa so respect ma odi ti nyami to minti se first ma sesa de hiante ya le ne be free mi so ne honhomboni adoyam so dem dana sepa tamia so na mi yem ho e wo honhom na mi hu na ne kan mama me ho kan pastor mi so samia le wa na di so we dia so he obrade na lensa wo nu maduro ne so ade na wo ma stella yale ne ba mama kuni mbonza waza anaya ujai tu David I don't dey mfa ni agro wo no se stella yale ne ba
etime yale ndi ntime manto ato asesa ne mani so eye hye eto da bi na boso me no so ne mankobo panie na ne mani so eye hye so we kan ho asa skana odiboko no de ko bi tua mam na babia adwen be chima koto jare senum ne ayi no nyize babia ma adwen na beba ya wo se beba dabi mo ho nti obi kam ho obi kam ho asem dia amete ende mete pa ende mete na o de kom so me de ko so papa me bo was ma highlight bedum o ka se ma badan si me yim badan dia agero o be bo obi aso man highlight edum ma mo ni mintia yo me se champo mo pa ya dasi eti ebehwe pa o number no why go for high yo me number is 0245 39 18 93 0245 39 18 93 yo that's the Ghana force yo Mr. Champo Ellen Sole Mr. Champo ben why Netia etiefo ne ahwefo nyina Abrampa mama da Ellen sika odifo panzo so ase nano na mehwe no baabi chesa wo de chesa nya asam kito na akoden ya yo ba ase nanu na adia no hia ne esie no na wo pese wo hu se wo friends o krasa tumi no o sai enum wi ene na afa nso ne ma me e ka no ye betime sia no odifo pa aba ha se ya wa ba be kire mu ama wo bia atese sebi woni onfi no efutuo na ye de be ma no so mama so mama pese wo de ade agya ne so so mpe na wo bondede na no ko a obetimi asew just one na chimu ewo what transness wo kanchi bibia nti ne meka ne se so wo de respect mane mama no so obu mama na bro nwase fi se wo gira so dodo esa wo mama no kate bi esa wo mama no wo na ne ma no wo betumi no ai enti wo so da na oba o kan se wo pese o tene ne mama no how can you wo na okotene mama ena wo akotene no wo enti no no hu ne mama no a ono wonya otan ama ne mama no enu mom de ewura wo chim wo ewo no wanku wo sa otan ne bompa ye ne yankopon nyefuro na nya odo ne nya kasade ne nya efese tima mama no no wo sofa o nya sa na ope no se wa wo ne ma no nam no ye ne ma basa nya sa na ope no enti se wo tina se na bra ho asema no na so so ne be si agan dia ene ma no so onya o tina se aka efidie so no wo bia te na se wo nya bayifo a suban no so no sebe wo de suba bia dia so ma me obi ti ka se wo ye bayifo suba bi won ma wo de na dia so enti ne ye sew odifo perfin kan eba no enya asem kito oba ya obetra se wadidi wada hotel enya asem kito enso ba ye sabi so ma me wanyo ka preba tie sew ma de we entwa ene ya fi so sa de ba se bi mu a obi ene won mo ya obedo so ellen de ye so no so because ye ne wo apam yani a ne ye hwe no Sompa so ma me na hwe no ene nkofo so won say bosumi be say edumienu ni ye ba ha say ye so still nkofo be niska ti ne ye so no bro ho ase se wonya bayifo nti wo be ka de be ya obi ate nti bro ho ase wutimi ye sa de na ena afa so no hwe ye ntimi nto abusua so entwere ti eni ye wo buku wo bu maame wo bu nuanom wo bu abusua na se ena mikunu maame ne to no ma ebe ye papa be woni bi empena woni bi wo na ye nye ho ade wo se mikunu nti woni so ye tofo wo maame ye ho ade ti esraw na esie no manenka wa ena wo kɔ no so kɔ kasa na medi bibo ena ye se ko ka wa no tum ena wo ka no se communication de woni pa bet ka wa no tum asem we se wo nkopeja mama wo bi nso ma benya asem so ma me da ase yo ba ya lady me da ase pi na edwoada bi sei de edwoada we de am say ametwofo edwoada because cruise ewura fia na nsem omo kekan sister yi in fact wan kwankosia ma me papa ewi ase yetenye obia na ne ti yeye kankrofo ebo omo maame no mapa wa enkanya agro nke empon enya wonko ne wakwa akosia maame bi oti sei
na o maame ha adwene o maame nyɛ sɛ deɛ a yɛwɔ kwan yɛwɔ nyansa yɛ fa so ne ne tena sɛne ɛbɛyɛ a wakora no wasɛm bɛyɛ de na sɛ wo deɛ ɔmo abɛti so sɛ ɔne wo ni kɔ akɔko a ɛne sɛ wiase nyinaa so apo san sɛ wo maame ɔde wo ba wiase kora wantimi amu no maame nsɛm ɔka fa akora yi ho yɛ me de bebree sɛ ne da etu atwa because nipadɔm ehwɛ nke ne paa nke kopie mu sɛ yenua baa yi wɔ kakra ei ɛne am yɛ sure sɛ nka ne kunu kura bedwane agya no nanso so ne ho asan enti maame sɛnea ho asi asan a ho afi mesrɛw sɛnea me sisa champon kana me paakyɛw ano prɛprɛ yɛmfa nkɔ baabi a ɛna wano yɛ prɛprɛ a wontimi nsua ahwe wɔ baabi a enti me paakyɛw wabra abɔ ne bekɔ yi ama wa maame ne nyɛ kura wo de wo no wodi ano no na fa ni buoma no wodi ano no aya me na me pese me boa no na me tene no na ne na tie agina ai e bɔ atwede wo atwe sekan enti maame mesrɛw sɛnea waba a wɔgye ayɛ wo die yi ma ne nyɛ ho na yɛ ka so odifoɔ paa ba yɛ sikasɛm yɛnso yɛanye otaku ne sempoa ɛna bibia atimi ato din sister yi so ɔde confirmation ba ɔno nso so ayɛ adeɛ so ɔno nso so ami boss na me maame mi a mehwɛ maame nkasa yɛ a my lady me sɛnea ma ha no ampa nso enti yɛda awurade ase sɛ bibia ato din dia ɛne eno mesrɛ wo hyehyɛ wɔne ama ye na kunu ne soso kwan a wobɛfa so ama wo kunu ne so ayɛ wo ho adeɛ ma ne nya wo ho adeɛ na wama meja container 40 feet ansi wo so anwane hyehyɛ wɔne ama ye na bie wadwene my lady me da ase yo na rampa my lady me da ase pi nyame nhyira wo pa na ɔnya wo kɛse my lady ne yɛda di for pa so ase frɛ na no waba nyame nhyira na papa my lady akrai oba na me ka kire no office o na no abrowa be di twede a efiri na no odin to my lady prepare ne dos my lady na se akana ma tafri na ni afọ chese eya ma bad ya papa kwekwe my lady maka kire no se sebe untimi no maame nyepe o maame untimi nsesa maame o osi sojafo ni fie wana wo kan komantimi antake enti asema me ka kire ne se maame o maame abakuru mode ntoko e banye no anse wupie o maame abode atenidi ba ho anu asore ho na so o maame kana be ka de a on se abepie wanim se enye honam ntoko abasasa wo efiri baabi ana aba beduru baabi aduru no enti mesrew se hwe ho yie maka ase me na me ye gangari ya minim kasanti metimi aye de me pen mesrew enne twamu asesa efiri ho bro ho ase se de ye nyina ye kehwe wo maame nya kura ye wo maame ye kan okoto so da ball so a wo fa ho no atemdidi a wodi wa na abobo akopagya no enti eze utimi ne tigina etwe seka ne ade no nyansa be na wo sa ade ewem enne abie hwe ho yie ewo wo maame ho oba waba wo maame wo aduana wo mani bia de ntoko e ba wa no wapie afi na wo ba ye wo peso yi adanse ye mfre dabi de wo man na apie wo wanim no eti hwe se de wo besi ne wo maame obakuru ma besi natena na wo kuru no soso se de ye nyina ye ka no hwe enan ebeduru baabi no na e ba bedan so asem wonye no onye ho ade na ebusua ni nyina nhia na ye hu se wo kuru no na da bi anama na mikru wa bra onye onwa de ne jaka enye so ne na wo nan ni titinchina wo kru no so otie ne na awie ya ka kire no so onye onwa de enwade se kuma bi na onwa to na ni nyina mu no wo so nam na wo sam na na maame no so tie na mi se ni kokọ apan no ezu ohuru se onye onwa de nti mikru na ene se eno so timi hye na bufuo enti maame enne de wa bete ne no mesrewa o kono hwe se de na uti etutu anamo ese wi ne ho nsensem a entansa amaame di asa wo nyina no mesrew sete sa asesa se wonu wi na mpa asesa na hwe so bo brenkura nan no omususu anti na hu ne se abrabo na emre omu benyini na eka no be kese no ana be hu se mu oden mu ani na ho na mu wani mere wadwuma na ehwe wo maame me da asepi abusuafo eno ana abrampa enso dia agusu amaye no meda sisa ojibre ma yekoshe video we eba ye na asem we die because asem papa se wow ma mi ode ubasa si we so na fe die we nie du baabi na ese wo hwe no onu mo no eku etia
asem we de maame no ye fe no maame ne sese bi ne ba no e wo beyi ene yaka bibia e wo ha se no ise yaka bibia ewie isi ano yesi ese odi bibia ade wo baabi ene eja ababa na ya na adwen so onde onye eni nti na sisi ana e de saa ntokwa we na mentime ho ase mentim because maame no ye bisa ne se ne ba no ede na waye no no wentimi ankasa o we kire se ono a oni me reason nti a otan akola no nti ene de yetie mu nsem we de na da ho no ene de yaka mu nsem de a kire mu because ade maame ne ye no me dide na me tie story na me ka say na maame no nso wa wo baba asase we so na edu ba bi na wo mo no ese akwa no ehwe no na fe de wa na osanso ye oba no e na wa ye say oba na ye say na oton oba no na wo ye say aba nti asem we de ababa wa ne de on shed because asem we de ya aweho because say ye kan wa asem akire obi yemfa ne se obi opɛ wasem oferefo bi na yakoka nsem bi akire no na ukote ana ya nimguase but wetimi agina anu ama si anu odi aba bedan ye idie ye beboa no na solution bi opɛ bia no ye de ebe ma no because asem we die maami no se na Ellen kai no we die osimu a onye we obomu ba akwa obi antimi nka so na soldiers for kwa na ontimi omuntimi no ni na yen na sometimes bibisa say maame fo na aye omo yesa no adinti na kwa ni hyeyefu na munye omo mutimi tumo bo ase etwen ama mu nindu ba bia ansa na se mo pese mo like mo ka mo sha na say den story we dey asemo asem papa yo aha ena medemo ebesi na meka usa ha egusa ya emergency Ghana TV subscribe na like na for comment eba comment section ase di ameje so ane keche mami esi enesi ebesanso edinshemo ewa habio ebusia